na do na ka ne say baby ai na tena seconds ansemi e na amwa so bedwa na wabɔ no na aban panyefo bi na aba hɔ no nti na ye enema a wo se ka de mo mo no ye impumtuo ye hia wei amampanimfo na mokora moko wo yo hena manante akɔ so se mampanimfo no mo ti bɔ moko baby a wo hene wo bɔ man na baby o wo hene kan na tete wo hyedam kire de asɛm de ebra wansa na wapue freedom wo bedi asɛm no wanyene nyina abɔntere nkontɔkwa na bɛda na obi so nya asɛm se wo de ebra wo atumi adi ama no odi kokuo mama no ete se konfo wo komo a yen kasa bahat ebi kura do obi di na asɛm obrɛwo na wo gina obi se me kura na me ni asɛm asidi hu nkomo kwa na wo gina obi enti sa wo te sa wo boso wo ye kontompofo eti ka wo benya konfo de obi ba konsuo so a kani kwa se wo te na asɛm wo kan nsɛm na akyerɛ se nokora akoy kokoma de nko a ti ma Dormaahene wo ne so afro na foforo fa nko asantehene so yewura ma no fuma fa cheme ye ma ne wo ne se ne be ye o se 500 ya ye de 1 billion mo de doso akonfo man asantema mu ha ne be die be sie ni ye ne be sie so ye bayifo ye ne be sie ni wo huhumu ye ne be sie ni wo wi ani so ye ne be sie ni adai na mi didi se enuru sa enu ensiani asemwa so onyama ntim ka che ewura ma na so ate se nne wo bi mampanyi bi osi wo bi a onpom no man nko no mo mpe ne ho papa na wotibi na asantema akonwa wotibi na asante amane da ntimi nane no na te de wo kan asantema ye nyame asere ni o ba ko san be bom eye asantema flag ohu franka no na sanka ho asem se senkedu bedwamu bebi amampanyifo wo ho bibia ye aman ahia no e wo senka krobia na aseman bia franka no emrafom nanka Ghana de no emomu nso de nyina na se yewura beko bebi na eye asantema yewura beduru bebi na ne flag no edi kan wahu asante flag di kan Ghana flag de wunse de kora hu eno no ha adwen nti so amampanyifo nhwe na omu nka hu omu nya hu bibi se be yewura du bebi a eye asante flag e be ba fom na Ghana de na ba soro mu dia na o bebi odi akonya tu bibi no